okayfm 101.7. Okay, 101.7. So the essential ni Kwabena Ntow. Nkwanta. Wodi amanebo ema Kwabena me moche. Kwame Nkrumah kekese wo wiage mi maba. Na bako die. Oh, boko nenso enye boko sa Kwame. Yati se Nkwanta Curfew wa mo de aba na latest development so de. Yo, the latest development ni nyina ene se enredie regional security council na municipal security council ekabomu etese omo ekwa pro efefa baby a amanfo etutu atuo amanfo ehhehye adan amanfo ebubu adan amanfo ese amanfo ejapade ahodo no na nyamie nim ne kurani Kwame ye koye nipa mobo papa ni nyina ne sei nipa mako ensia na yehu womo se omo deda efom saa a chese omo obi nipa bonifuo num bi ahye won ho eku won ba kumbokura de o chirechire ni afa na wawie ni masters a wo chira de one of the senior high school womo de sekan ya nu ni se abe chese wo tepan mu ti sa kwada ye gade no emoja aye pan ni mu ma opanyi bi on so wo ba bedidie otie aduane no ho ane etuo dimakum aduane ni sinha ma chese ade achi ema chese odaso eda fom ho aduane ni nyina nkwan ni beye banku a wo ba be ni nyina esiwo eye opanyi ba ko so otwa ne loto ni loto kiosu mu ane pen ni bibia enye dimakum ne chese ye ko apro enra no die nipa ensia na chese resek ni music no omo etumi esesa womo eka nipa mienu a chese adwada no omo efri mu no ehon tie sedie Nkwanta efri na no adwada ebesi enne etututu a ekooso enyamra sama ekooso no nipa enwotwe na afem atwa nananom ewo ensie do a sei putupru na se curfew ababeto eye Nkwanta South so no num pepepe na wawura demu anopa no nsia ansa na ba watumi apie na tete sema wombukura ne se eye omo nim se omo dan a omutim omo nye save no omo nyina akwakobo omo ho adwa ewo police station a men ha mani enka omo babro ebeye aduonum 50 mo de da eye fraud so police station police for any soldier for na airborne ho ban na omo niema omo dan ne indie amanfo atwitwa atuma achese otimi se omo enye save enti Kwame sei na de yakwa akoduru no nanso sei amanugu so ameka sei de Ayi Kwabena papa die ebinum ni miso a mitie ente ase nse ebufuo no seye anka afahye no omo kodie you na afahye na mu kodie na afahye no anya yi no na hu ni pekum no ehu abufuo no firi he yo ni nyina ni se obia pese wo kire se ono na owo power ana ono na ewotumi ona no ho odene ono na bia owo emebu na ombetumi asori enti sedie ni nyina esitie no kamia ye se mpanyimfo bi na mo tena ho na mama nkofo ya aba betena mo ni so ade amo amode mo ho ade eno na chesesa kutupa we nyina instigation we nyina na ekoso a ama ebufuo bebre achaage na sabi mpredo se mebu no bebre so ho a eye enuro a edi enuro se eye sekaya duro eye etua duro no omo adidi bebre enti si ye doba yire ewie se ya omo pese omo try omo powers ne anase omo nuro na omo edi no ehwe se ebia se beye adwuma anase enye adwuma meka se enura emu ba kwa ekofa papa bi abansiri bi e danase na eye saa amonsi a madebo amonsi tete ma men panyifo debo se kire ne nsa a chese etua buba egu ne botomu a ono ade eto etuo nanso
anko yama no obi so e blasting the thing na ma papa me di mfonyine ekire ebia okay ati ahwefo ne atiefo nyina ebia mesene e dia ma producer Isaac Owusu na obo ahwo no ye Facebook am obi ehu ano odene enti amanfo challenge no ene na etumi di sabu fo den me ba so me bo challenge ni se eyi afiri se afashe ne ebedi ni ha anaye ni ha no abade onim ni pekum pa sa na sese kamia saaye na kire se ene na nipa bi ni nipa bi twiapo ena we no eba na skeleton anase na bibia ni ho enu anu no we fi se bia ono ne bia asase we ye ne dia aha ye ne dia na se de no a me kire mu no ye ka enkwanta mensim ha nyina eye busua nan na chese omo ehwe enu mpokura de meka samiensa esanse ntrobofo de ba bi omo wo no ehwo de bibia basabasa bia enkoso nemum eye chala adele ene atwode no enu na se wentwi we nyina ekoso ewo mo entem a ebenhia se empanyimfo omo kebia ebem omo de omo nan sifom ewo saase mu no omo tumi frɛ ahemfo empanyimfo omo de da saa busua miensa tituru mekire chala adele na atwode no no timi de omutimi ne omotnase ejojo asemi esanse eya gentina hadodo enam so mamanfo dwane firi Nkwanta enam so ma eye business empuntuo bia entumi enkoso ewo Nkwanta ama sese bibia adiegeje ma akwakọ wie mpempe ye kai bambo adwumayefo atimi awuram wo ma kiri nipa ne bi yo se die allege say nipa mienu na ensa aso omumu na nipa mienu na ensa aso mu esusu say omo na hye emebunu no kutupa a omo epiepia mo etiko edware wo mu nsuo edware wo mu enuro munkoye sei a nam sunti sese ensa aso ntomo a police for ensem na wo mreko amene eye divisional crime officer ASP Lawrence Wiafi edi nkomo wo kiremu a se de nyema sia attention wo high no omo etwen omo be wo mo kukuo mu kakra a kopem se omo be hyase atoto wo mo ano na nukura bi e wo mu anase nukura so mu na edi mu akotele ho nukura se omo na estate a ene no mo atumi edi won afa eye emra kwan so enti se de bambo adwumefo ne de omo aba papa 66 artillery fo mu free ho omo aba FPU fo aba CPU fo aba saasu na eye conflict a police fo mo share tutuniema omo nyina aba ne bio so eye national security force so aba ne bio so NIB eye national investigation bureau for omo nyina aba chefe koso a omo shama asumekan akoso ni nyina no eye NIB fo mu kra de commander nankasa eye nana ejikum odi mu akote wo mreko adaje enipo so a no so eye operations commander eye ASP Ntow onu nyina efridam bai aba omo so edi mu akote bambo ne die say Kwame omo ayi mu papa anu ote nanso nipa na mami musa bia ti some market ene nipa bi be ba ho no omo start so omo spread you papa sa na tie na no adwa nansa ne adwade na obi a odi dwade ofa ho bai ene asemi yo na sebi mpredua sa nipa bi a omo wo dwanem enkoye sa abusua we nkoa na ewo sa edwanem ahoho ewom ene ho konba empo sebi mpredua sa eye abrantie ba ko a omo ebo ni tua wo ye rasta ono wonya abusua we babia wo mfiri ha babia na tete ni omo twitwa ni sei ono ne maame ye abusua we ne papa ye abusua we na omo akwa akukunu kra ma na ayesa enti papa saa na ade nyina ekoye enti ama enam enti Nkwanta wo no saa de we bi esi ho pen and said it is a sisa a symbol crana and tempano masa no ama asem no akwa akugu last year omoka so mbedi afashe bayira afashe eno etuotutu okoso ema manfo dan hihye enti enam so se obi hwe de nkwa nipa miensa na omo so ahwirom kan last year ba ko omo eka ya chese omo esie no eye ekina ne na wotwe na omo esie no wa hye frigi mu 1 year ekina ne na wotwe na omo esie no enso so ekofa nsem bebre ba afi so bayira fashion na so nipa enwotwe
na afem atwa nananum ewonse no enti kwame empo enura ka sa efiri Nkwanta ha ekọ hohoi ka sa efiri Nkwanta ha ekọ pasa ka sa efiri ha ekọ dambai nipa domo mu dwane ahoho ni timamufo no anu odine papa me ka se nanka ofiri ha ekọ eye hohoi a nanka ye 50 Ghana cedis se de omo gi 60 Ghana cedis enum pokura no mo fa no 44 se de omo fa ni 66 na 55 ansa na mwati ebinu mbokura titikari aso enam se enkwan de o dwane age ne kra nkwan se de beya obi emmeku ne ntwene te se bi odwanfunu bi ana apontifun bi emma no so enkofa asem bebre emma enti papa ne chese se die bamba adwumefo aba omdide ma egu akwam regional minister ne mpemfo kasa mensin commissioner ne mpemfo kasa ne mum se ombetie na asupem na omotumi atu ho na mo ama asu ne kan atumi akoso ne de ebre ne nkra bia ne beche nenso okay nsentweni beyond nsentweni peace nsentweni Kwabena Ntow NTOW no wahi na curfew no so yeso omo de aba curfew na aba anwumre no num pepepe no obi akwa dem na anopa no nsia ansada ba watumi apie aba abonten ya sembia kese anu odene nanso ni nyina no enye obi na aye bibi menteme nwasi ya na akwakofa saa asemi nyina aba nti ube ne dai bokumbokura de emre bi mbokura no moda awia 12 o'clock enti minima ahade 5 o'clock bokura de tufu obo na mpanyimfo de ama wo mo meda se aropa minia yo kwa me mesu be dasi ne mo maya ma kai wo mpaibom amen meda se enye nyameden Kwabena Ntow amane bono ode aba no na okayfm 101.7